Ewa bi a wobɛbɔ amanaboro 2 weeks no, enye normal biom. Ne titiriw ene se ewa na wobɔ no, wobɔ a mogya enam mu. Afei se wobɔ wa na se okoko eye wo ya. Se ewa kro no e de fever ebrew. Edura anadwo a emfifire efiriw. Afei wo so te kakra bi na wabra. Em se tuberculosis ya de ho agim. Mycobacterium tuberculosis ene de tuberculosis eba. Na se wonya tuberculosis a affect wo lungs no. Nanso ebetumi aspread anase ebetumi atre akọ other parts of the body. Enti ebetumi affect wadwene wo brain, wo spine and afei wo kidneys. Enti ubetumi enya TB wabra obi a wanya bi ekasa ebo wa anase onwansin wabra oben wa. Se wonya TB a ne sa no ebetumi ayeden kakra. Esan se ewo se yede wo eto antibiotics so for 6 months. Na se yede wo to aduro no so a untumi enskipo aduro ba akokra. Anya sa ebemo grow resistant to aduro no. Eba sa ebema na yeden se ebesa wo sa yare no. Enti se wo pie akwa abonten a bon ho ban yi pa. Esan se ne sa no ebetumi ayeden kakra. Afei se wo vaccinate wo mano a momodian ne ko vaccinate wo mo na bo mo ho ban efri TB ho. Se ugidi nso se waye exposed da momodian ne ko hospital na yenhwe wo ententem. Se wani agi video yi ho a momodian ne follow yen. Afei share video no na obi nso ensa enka adesua bi. Ye from Israel Mensagota. Na hey, good living Ghana.